Abisa ha bubi ansa media na ogusu a ohwe bubi ansa media sha obote de nyoma pa na ebebrewo na ensem bi trendi efa Prophet Azuka ni Kofi pages ho ni nyina ne se na nsem mu beka ya di video bi brem bra na Prophet Azuka ekobu odua no de brem na ne dia betom ni se Kofi pages abusua soa Prophet Azuka de se de ne ko Asantehemaa efie ahemfie de asem no koto nanim se da bi ekwan a osofo no fa so ko gina nsuo a mansan enum mu ekobu dua no entwa yie enti omo de asem no kodan Asantehemaa na one ne panifo etena so na ne da yi na emuaye no aba enu nti na ye betena ha na ye kan ho asem no na wo wunim no na nsen ache kakra nche pi na ye di asem bi brewa na ye chiom se Prophet Azuka osofo bi o Ghana ha no gidi se snap na odi efa so ene ne nyame ekasa otimi eyema no na no ko TikTok na oye ne videos na o chiom se na all kan sem na ko page score no se da bi osofo ade a wo kan nyina no twedi ampokwa me ekwan o de to ho ase e de som no enye santie enti no de wo kan nyina no kure ni nyame anim ni emfa kwan mu na no na Prophet Azuka antene da okotwa akukọ ewo na asọrọ dem ho kotwa akukọ na osasọrọ 1 am esa ko gina nsuo bi a Prophet Azuka chese ye friend nsuo susan na okobọ dua osofo no de ohunu se nye dua no boye ono ohunu se eye kwan a one tumi ohunu se nsuo no eye bofo na one no ekokasa ya o sama Kofi pages no ama no se Kofi pages nsuo no enkum abrante no na onsa enkum na busuafo nyina so ende enka ho na no na Kofi pages no mum yenhwe ebra na osofo Azuka ogina nsuo ni mu na obodua no osi nye dua but eye dua na obo mum yenhwe the video ye ba ye beto aso na enne muntie ni ye ukuta men some snap Hush. Ablantie bia ye niemo ho ebinim se bibi ni wiase na ntimi nya mehwe ena me pesa me kire ne se bibi wo wiase abo wa no krokwa no pai me gina nsu kase mu na me kase osoro nyensa asase nyensa sensuo wo ye bofo de a eye ablantie Kofi dai Kofi page. Kofi page me besa me chew se bibi wo wiase mo me pa chew enye sa me kuta me some snap me mo udia na me kese me dome onum su a eno me nto so ade a eda wa brabo me bi ka wano a eno me nto so oba pratete te sa aboa ka abono me mo udia me kese na me dome sa numi we ebedi wo ne wasefo ebedi munya na osofo Azuka koye sa nyoma we nyina wie no na omose dabi ontimi nkogina nsuo mu a eya mansan nsuo a yenom na wonfa wotrinwi enkohye nsuo no mu na wonkotutu nsa enwu nsuo no mu enkobodua Asantehemaa mu ha ewura yemmodua ewa Asantehemaa mu na mpanifo eso ni mu dese ene Asantehemaa ahemfie na mpanifo ekota zupanyi se sihyefa yemua enti mpanifo tan asem no so no ohene ba media yankopon hirawo wo na wo ma yensa ekan video ya yese de ye kan wasem yankopon enye de inshaw pia ohene ba media enna mpanifo tan asem no so no hunu se no osofo de oye no de wanya de momyenko nenkotie ohene ba media ebra na asem no ekoso ene de mpanifo eka enyina mo ma yenkohwe sisi na nimonyama ba de ameka che wiasema nyina ne se obi mfana kom hunhunhuna wo ma obi mfane sofo sem hunhunhuna wo na de ameka che mrante amasisu se ukọ na obi ye na ade na ofiri se one na nya adwene a twamukọ emye obi ahwe ase na mepe onye obi anim gu ase na mepe pepepe ye entima amohwe ohene ba media amu follow case ni nyina no na mo se me de pe hype na nye hype
me mama hunu say obi sisiu na sisi odi sisi on enye da fabla wo hema fie enkobodua abusua no bia ni age me se a me yo News-Azuka kra ne ma me de ye mena nti ne ma me ne me sesi a ye nyina million pacho na je bi wo 40 million me ne ho bo ne ka and that's 4,000 pacho and on kwana yesu ontwa na se yesu ka so ontwa nwan no so na wo ka se nwan nan na wo pacho ma ne ye ne mi no ti na kakra me kan no okay che bi abamu de dua no ya che no nya se ne se Asantehemaa nsuo na okogina mo no bodua no saa de no ya chiwade ejebu eja no enya ababedru mo amuni munsema akoso e social media no so eye bosomene na wotwenie eye Rev0kes ene Kofi pages ensema na ekoso na akwa aye asem deja e social media no so duabo nyina piepie mu aye bo mo anoba se eye busua Kofi pages ifiri mu se omo nda asem so omo de beba bedan eye yewura eye otumfo ene sabio ne maame Asantehemaa ama omo so apɛ asem ne pomasibre ene ana ebubu da no eda ne so se busua saman a omo be saman eye Rev0kes nyami eso ya ye nyina ya ba be bo apue mu e wo manhia fikesiem na me kire se eye Asantehemaa na boboa no na de beduru ha no aye pinso ahomeka abamu esanse ene ne da magiedi sesabio asante wo ho no ewowura na tumi nso e wa ha obetie nsem a eye impanyifo yi ka ene se ne enkomo no ekwa na ne nyina kowie se eye Rev0kes nyami no ye bua ne fo ama ne nyina nso no ye twi nanim enye Rev0kes nko ane nanim eye Kofi pages ono nso ne ho nsem e bon asem ni mu nso na busu nso ye twi omo anim nti omo bu asem no na ye wa ha se ye ne mo e be di nkomo na ye hu de e koso e wo nsem a ye de abramo efri bosomi ene na wotwi a etwemu no nsem no ye de abramo enti eye no so tofa ana mabo a mahunu na hwe bebia megina ya eye fikesiemu ana megina na me kire se Asantehemaa otumfo maame na boboa no ane aba bedru nsem de dɔɔso nsam ne de dɔɔso menyamfa mu nsi ha esanse ye bebo awramu ne eni abusuafo atwetwe nkomo ne hu sɛ ne asɛm ne kosi ye se eja ebo eja no anya ba bedru ye bekɔ ne eni abusuafo atwetwe nkomo ne ahwese so asɛm ɔmo de bedan eye Asantehemaa no ɔmo ehu ne sɛn ekɔ ɔmo afa anase ekɔ papa News-Azuka afa de nkra ne kɔ ye yabo papa ne ka anase ye bo Kofi pages abusua ka ɔmo ane betima kyerɛkyerɛ mu etika me ho na ye mbo anan ne eni abusuafo entwetwe nkomo wɔ nsɛm a akoso bosome ene na watwi mienu a etwemu no midi no eye asonaka akire ene de mi na mede eye amanoboy a free eye fikesiemu Asantehemaa na boboa no ebeso mu medas sese no ye hu bebi a asem no akosi asem no sese ye bua awie na wa wo hwe nipa a wo pie e de afiri eye Asantehemaa na so eye eba bonten a na eye Rev0kes wojanyame wone ne nkrofo wa wo hu bouncer obebie ka e de ama eye Rev0kes wo esabio nimguase eto no nkukodi a wodi ye wo bra na ye di asem papa no de wo sei ono de wo mfa ho wo yi nani ato baabi nanso nkukoni mu nyina achi no obeba aba begina bonten apegapega ne nsa ahwesoro Azuka nyame ojanyame ensem bebre ana obe piemu e wo sabio ahimfie ha sei ya ekoso na abufusem e wo wiase esanse miama ni twia say ye koye no ye di asem ni bua ye ni nyina no nkukudie ana ye Rev0kes wudi ye ama ya gbo ka ente se na so ni nyina achi no papa ne sei wo hu se wadi nkukuo wei say ye fra ne se nyame nipa odofo a wo hye ohene ba media me bisa wei ye fra o mu nyame nipa wadi nkukuo na so wo de ye wo mfa wani wo no entena ka mu enkope baabi emfa se bi wo hu nto ensu mfa nyakopon so mfa wo bone nchew na so wo ja de a wo de ebe kra eye abusua wo de be hye busua bufuo eno ana Azuka msese no o ye nenso ye de ye nim se nananom aka wie ne de asudie kruwa na ye busua manu ni na eno ma no kweko ano mepese be kwa akobɔ apini ye Kofi pages abusua ne ani omo nso atwetwe nkomo agusane ekɔ ye atemuo no se ekɔ ye ema omo anase ankɔ amfa ma omo sene medi kan ebɔ mo anoba sesese no eye Asantehemaa fie ane aba be piemu wo ho esan asema akoso ewo social media ne so ema eye Azuka nyame eburuburu nua ema busua nso ehye bose omo no asem no mo na so omo beko na omo de asem na kwakodan eye Asantehemaa se ne be ya asem no eto ebetwa kora na omo nso omo enya se bi omo asumdue esan se sofo abudua ana wabo e de afra abusua ni nyina na obe piemu ha nipa abodompe mo ha se
yie no enya asem ketwa kwa kumo ho ne se agine kokko na num an ye say se denchem efrin so ase be ka cho se se bomo chichi efrin so ase be ka cho se denchem ewu a ye ndi na chini ene na wa ha say eye Kofi Pages papa o wa ha say intimebo apini no na nsem a ekoso ni nyina no wabo ni nyina tofa am yehu de ekoso seso abusua dibem ana say sebio prophet Azuka ono na adibem na wabo yemu nchiemu na na me akwaba mejusu eburu we de me hu se powder hodo na yedi gumu so ha sei e no kre ma me mechia ohene ba hwefo ahemfurefo nyina mpanyimfo ne nkwala omum enkotodwegu fo me da o masi bebre ade animonyam kase e ma opem so fie ene ohema fie no fo tabla ba ya benoma no ene ye ba ye no asem no konfo ya apia Kofi Page papa ya be dibem ama se na animonyam aba de me ka che wiase man nyina ne se obi mfana kom hunhunhuna ma obi mfane sofo sem hunhunhuna na de meka kire mrante amasisu se ukọ na obi ye na ade na ofri se one na nya adwene a twamukọ onye na ade sabra konto sabi areto no ewa urade nsem obi abebu na 10 obi abebu na yi ene ba ye na maba ne se ni monyamu ni anigye mu Kofi Page ne papa me ka chon asem no me de ba bia me de be ko bia me de be ko ampaso so me de ba ayoyo de ba ohima fi ye dibem ya boneka otwitwa nwa akopun nkotodwe adwa atoa etime me konfo ya pia me ne mabusuafo Kofi Page na abusua panyini ne nana ena ne papa aye gina ha e da wiasema nyina ase amnya obi ahwe ase ena mepe onye obi anim gu ase ena mepe pepe ye etima mo hwe ohene ba media am follow case ni nyina no na mo se me de pe hype na nye hype me mama hunu se obi sisiu na sisi odi sisiu on enye da fabla ohema fie enkobodua obi kan sama kire obi abu kwase waje usika na nya oda openso ntini ase fie bia panyini ye dai ewum eni tibibia ne na so de aba wo ya sof waje usika otimede ne ko ba bia emra wa ahemfie wotimede ne ko ahemfie ohema fie ya ba ya dibem komfo ya apia me followers me da obi ase enkwa ene ahoɔden na hia ewuo ye nsoro heaven no obi ani wa asabe wakɔ akɔhunu wo no kura ne ye de kɔ heaven etimeni abusuapanyin ya akese ɛna maame yomna ye nyina kura na abusuafo nyina de me kae no me sia me yo ɛna masse so ayede ayo sabe konto ya mo obi asisi obi a more powers etimedi ameka ani ji aba ye da wiase man Asantehemaa fie eda obi ase na mami musao asam de kwa wie ye no ye hu se Azuka be for the car okọ wo bo sentimi ana e ma adwene ntanta se wadi bem anasa wadi fo se so no ne kwa se on dey bi man ko gina ye twa interview me na me dey bem enti na ye twa interview ada me say gina hemfie na me twa me interview enti do anti ase so wadi bi ma o kan social media so wadi bi mo dia na okọ kan tankase what am I say etimi ana medibem mene abusua fo nyina ye hu so wasako bu nkotodwe adwa ato awadane dua gina amna kwatane dua no eti ye abusua ni kristo nyina ye yi sabe mo asofofo na ebinum asabe mo tie tipo nkoso na mo kam nsem hu no wo mo nyina ye sofo bia no o ya ade afa no kreye awreto samose ensuo me kan asem mu ntie ni ye ene asofofo magu Yesu Kristo ani ase awie nenne tie the time so mago o man fa Yesu ne ye na meye nyamesom enti o mo se na de ensuo ye bofo de aye nyintum sofo bia obekuta snap a obekọ nsuo ma na sofo bia obeje akokọ obeje woyresem bia we na nanom akomfo me kan straight ntwa wono nsema wo kan se sofo bi se wo kọ nsuo ho nsuo ye bofo nsuo ye se na de ni na beda adi e wo ha se yes so asin nsuo ye bofo asam kire no asuo so anso menim se wo ye nsu kase a wo ye nsu a ye de ne bodua ye de ye bibia to abeka je nsuo ne ye bofo a menye ntum menim se ye be bridge kra ye nkofa babro na be bompa ye twadwa agum ne ye amane ansa na etima ye bridge eti wo mo no wo magu Yesu Kristo ani mase a wo mo santane mane ne wo mo nje yanyi wo mu yanyi wo se konfo bi asofo be ba wa be man aduro bia no me konfo ya apia me nyanya information do be po hema fie
Hey, Nana Cynthia. Yes, the entire day about him, I fear no. Obey you, obey a share. Sabra Conto, Sabia, Akoko, went to me also be Kuna, very crying. I went to mention a false on financial in Sushi. This old China man. It is off with Chaco coming out, or come and Akashila by G. Mabama Bedibem, Yako, Abusiano Pianiaji, Memesia, Mio. News-Azuka L0se me de yemna ntine ma me me sesi a yenyina ne anyasem kutana na ma membusa mo hwe mafade ya hyemu ya asa na mo amunim semu bedi bem asa na mo white mom de make chance so mo white because me Azuka asama ya kan ne ho asem ni mitrim me nwene bone ma no so ye ni nya medwuma oye ne pepepe na so ne obi ani asam ni asem oto me se ne brother panyin ni me metro se me brother kuma no no me ni asem ti me komfo ya apia de no kre na me pe ti no kre ne nkwa no kre ne ahoden no kre na me de ayede e de aba ohima fia jimatum am ya hu se na me nya komfo mfekire bia me ya Asantehemaa komfo ti na masem ba ha ye de no kre e de aka ma me ti me de ohene ba media fo nyina asem papa nso e wa ha se eye Kofi pages ane ho nsem e ba social media so no na busu panyin ankasa ewa ha se ya me pese ono nso me ne twetwe nkomo papa me mako aba mo me ne jimusu obru na ho te sen awurade adome ho ye pa de nyame ase ene wo ba ye no na agu asem no nyina awie ye se eja ebo eja no anya ba beduru atemo no hu ne sen me do hene ba media fo nyina ase ene mo nyam mo de beta ya chi ye ba asem ne no ye hu no boko eno kure eno mo de bu asem no ye busa questions wom e bia questions so be fa ye nyina ase no onu ate no ho ase se asem no ye no wa nye ne ye wadi fo nti be bia de asem no tu ye no intentia bia enim kakra mesme kan nti se atentene ne na monya na ase asem ye bua fekire na na ase den me pa cho asem tene ne pa atentene ne ye bua asem no o ba bi ba se bia ye kama se ne mo pe no na se ne pe no sa pe ne ko ye sa pe papa mejawa mo akwa ansa na abekọ no mete se no ye bua ye prophet Azuka fo ensem be anase kwa adu be ne de ball na de be nkra na ye je ya ye de pata mo abusua asabio mo ba Kofi pages ho nsem ebeje me na wo social media no so ye de ye ba ye no nananum busa ye impata de ya nyibi ye de ache no mo de ache no na ika be na Azuka wo ha oboye oboka omo no ka 30 million Papa, what's the saying? 30 million. By me, man, 40 million. Pacho, no, you be 40 million. Anyway, Bonica. And that's okay, 4,000. Pacho, and on Kwana, yes, won't you? And I said, yes, I said, Casu, Kenya, no, Casan, Yana, Pacho, money in me, no, Tinaka Kramakan. Okay, you say, no, you're Danny Diana, dear mamma. Yeah, then it be a Symbia, and if you say Econo, Nigia, and Echo, Mr. Azuka, and then Achia, Yanaya, or two, a Symbia, to whom you are million, a dear million, the Busian. Papa made Jawa, my walk, a foot to a bank, and I'd be my gun for any title Kofi page, you offer, see, you none, the Ben Albeka at the channel, social media, so I grow within us from the Ben Abacacha. You middle Hiba media say, as some of us may catch him and say, if you say, you're more blower, you're Sumono, until free no chrono, the Mihian say, Ubu, Umabunya Juma. A crabia officer, Penny be obey me, I wouldn't be an awful woman. No crowns on social media, can some Basabasano, who be any assassin infinite room, Nagana happening for her. So no, Penny a woman on Obias and a woofy, and the Sawaya cry, and as I would say, Upa the Antemua, Ubenya. So open a chiriswa, Musabaka, Jimmy, the Mr. Ghana man, and I say, and Crono Moses or Ubian for Boo and Fanyajuma, or Muyas as well, Bekuyama, Edamase. Okay. Papa, you think a penny very and unconscious, away the master about work, and the Bayan Abacacha, and animal Mutanase, no Mubuas, and the Bayan Abacacha, and animal Mutas, and Mr. Demakacho, and say, we did not see any cabia. And the more woman in free Asantehemaa so a couple of more watching in a several moody, one fight one young intention, and wouldn't know cray any yamsro and the dear seminal. So Miss Midi Yam coupons to the Omasi, said the Omoyano, no crown of Pepe and Modi dear seminal, the first I know crown and quite woman, maybe you Omoye, the Masuka Kramakan. Papa Medas, a papa would send and can a Kofi pages, Nebusia Penny or send Anna, any Kofi pages are a wholesome about social media and Sweja, Akasay, and I'm penny for Crano, Samuka say we are me about any kind of bed, Jinahana, baby, Manum Church in Semu, and some no, and what say a dear free or mono, and ne, and now Moshe.
se abusua mienu no mbehia ewo Rev0kes na me che na Asantehemaa na boboa no ne fie na yentena so se ne be ya asem we ya ye twe ne ne ye twe ne sre ye twe na basa no ne nyina tu betwa eja ebo eja no enya ba beduru nkunimdie aba e de ma Kofi Pages abusuafo sanso na ye Prophet Azuka yi nso ya bɔ ne ka se wontwe sika eye 4000 kan sika 4000 tete hɔ no 40 million ya san akini dedua dedua no kye na ya kye no ɔde pata eye nso a okogina ho eburu nua no enu nti ane akini dedua sanso ane yegina ɔmanam so magina ɔmonamu ama na dani dua ni nyina ama sesei asumdue aba ama abusuafo no ni nyina papa dedua kye no obetima bɔ memu nkyeremu kakra nkyeremu dedua kye no ɛde nti kwa na yesi yakyi obi dedua se we ba yesi dedua bi aba mu dedua no yakyi no nyina se ne se Asantehemaa nsuo na okogina mu no bodua no saa de no yakyiwade yempene saa ento mo kye ne se na abusuafo no so osan akogina hɔ san gina nsuo mo san bɔ mu dua no ka kora ne nko ne na nya nka ne kana kwan so no na abusuafo no do mo ko bodua se o de abusuo no nyina da ase no ene mo ne dedua kyerɛ a ma mpanefo no kye dedua na kakra meka no abusuafo yesi san kofa wo hwe nchi me refie ana me bebusa masan ben papa na masan busa no eye dedua kye no enu mu nkyeremu ana wabɔ yɛn no ye ba ha sei no o hwa atentene ne pa ana aba ha sei because enye se nananom no omo hweye se Kofi Pages wo aburokyire nti omo bedi ama no eye duabɔ a papa de bɔ ye de abusuafo ne fraye no eno ana nam so emasa bi Azuka yi ankɔfo ne favor na nka eye na nka oni Kofi Pages nkwanya na nka won fanfa abusuamba mu dia ene nka ne nka nkunimdie ebe Prophet Azuka dia nanso ni nyina abisa said the asem no ekosi ya eno no Prophet Azuka mpanifo echi ne dedua say okobodua no omoje no 40 million I can't sika ni mu ene sika yi mu 4000 Ghana cedis and omosa eje no enwan ombo ne ka enwan no enan na osrenti so nti mpanifo eje mienu ni nyina no na yesua ade bi e wa ha ne yehwe seminua ekru na yetim no ewura memfa ebufu enhye wonsem se ogu animu ase enti ode ne ko nsuo mu akobodua osofo asabele ba nipa bibre se papa udi bim na so dua na akɔbɔye akokɔ na utwae no ema odifo ampa penfo tenase ewo ahemfie no osofo Azuka omabua no fo se okobodua ewo nsuo no mu Yakupon enhyira wo so danda nyina akoso a wo hwe bubiansa media ohene ba media opanikase yakupon hyira wo wo na wama mensa aka video yi bi yakupon enhyira wo bia se wo hwe video medamase bye bye.